tourism. December in Ghana is a big one, and education. And Nyoma Dr. Duchumaye education mono. Almost MPP for Nagasano. Almost spend it time on unnecessary things. Almost to mean cancer and Nyomano enter Ghana for. And program we not cause here Independence Square. No be a baby. Me obi party family home. One the baby more, but obia yeah no. I will say this thing is good, and this is something that I was saying this before crash should be. Abusuya afia yewumi eya afia Ghana for ebeko emonten so akwakoto aba ede ye mampeni epeso ba ebidi so na 2016 in says afibia to edru na se eba beto aba na se ewo se ye kwakire mampeni ni obewedi yeso mampeni a eya na amanyofo dodo na ne si amonten so ebo entoa ede omo campaign omo wana se message a omo woni omo bo omo be ni omo ayededa ene ne esi omo ni so mpeso mo fa so mo ye no enom de to omanfo ne 2016 na campaign message ba kwa NPP eda wo manu no mo kapa ene free SHS na ye mampini na do danko akufado SHS oba obeye ampanso oba no oba be na abra 2016 campaign no ekoso no nipo ba ko na oka MPP hu anase okasa de ma NPP ye pa eye Kwame A+ ene nim se na Kwame A+ ebo NPP chidom na so aben ebetena so ewie ne A+ SHS enema bi wo ho a NPP fo eya enye ne kwanso no se ne osusu se nkana na do ba obeye nema no enye sa ena oye nema na do ahwenhwe han ama corruption ene nema boni a ensem fata ena ekoso aben mu a na do entiminka enu ti Ghana ha de enu se A+ any MPP omo nsene so kra omo mienu eti adwanwoma so denden dia empepra no ka say kra A+ standing as MP ewo independence e kwantin kro na yento no so aba ewo memu na NPP for ehye dwumade bi a eye state of the Ghana educational no mo ede e kire ne a omo bae no omaye ewo Ghana ye humesua mu bebi omo fa humesua ni free ye bebi owo mu de adru any free SHS bae ne ho ne ma e ka ho ni na ne TV et kra omaye ne no ene ekotu ye ne a A+ ena akwakopi wa se ne bisase A+ ezenke nim se woni aben den ka muni twaka na ne ye kosu den ka wo de fa ho be na A+ HSE ewiase wo se otan okwadu a no ayi nimrika ewom se aben bae no anye neme bi Ghana for ehwehwe kwan se obeye corruption ni ade e koso de nanso ade ba ko bi a waye ewo education ho de ono kwa wo trese ususu se na adwene mu no MPP for entimi mo ho de royi a e ma Ghana for enti ye enhu ni a wo mo aye aha too much no ni so ohwi so subscribe my channel we am so say subscribe my channel we na fi mi adoman so se na be ya upload bi bia unsa ebetimi aka ebusuan yenko ne ko se na A+ isiba be kanfo NPP amneko ene ne a wo maya Ghana for HS omo ho anase A+ ho ayo mo wan yi ankasa before I'm ever ha no meti program where no I'm invite him and I really wanted to come because I've said say Akufo-Addo aban enema mienu na waya I feel say I say obia aban bi ebeba whether MPP be break it and answer NDC for the be win election whatever no I will say omo nya abotre hwe sa nyoma mienu no na omo toa so any other nyoma on example tourism. December in Ghana is a big one, and education nyoma Dr. Duchumaye education mono omo MPP for Nagasano almost spend it time on unnecessary things. Omun to mean cancer and your mano enter Ghana for. And program we not cause here Independence Square, no be a baby. Me obi party family home. One the baby more, but obia yeah no. I will say this thing is good, and this is something that I was saying this before crash should be, because there is the possibility so make me about bem. Yempese sadie no ebejai. Your mama started say day for uncle school free. Akufo-Addo ba so bia anko omo de omo improve no bebre omo say Dr. Bawumia na beba also to aso say jo mama na beba country bi enu ha nipa ba ko etimi ayi bibia but say ye beto aso no eno na Dr. Dutum de e bebo na baso ye wo kasa bia ye kasa there is an opportunity for every willing heart sani ayaya ade no ye nja obia wa akire until obie no any reason and ne wiase womi say wan go school obie no any excuse say went to me nsua ade ya ye ne ye for vocational and technical MC ne kasa no kan say ye mu bebre ho a
ye criticize free SHS ne ka say sika no bebre nko vocational ne technical me san no adwuma eno aban we abɔ ho modern na omo pese omo call into engineering arts obia ni Ghana hand the next 10 years also catch and say went to me anko school obia mfa ne ho njim went to me anko bia ma wo ba enko bi say Ghana no na nyankopɔn de kyɛn ye gold ne bibia nka osa de we ye de daada nyankopɔn adom kakra ye bedum ensabusua Kwame A+ video na yakɔ akɔhwɛ na yakɔtie ne nsɛm sɛne osi ɛbɔ aban no abaso ɛfa na no na ebi mu ɛkyɛ sɛ ɔnɔkwa no onyɛ sure sɛ MP a wo pɛsɛ wodi na wo pɛsɛ Ghana fo ɛto abama ɛnu ntina afei de wa wasesa wadwen a wɔbɔ MPP abaso bi sɛ A+ a yɛnim sɛ wo kasa de ma MPP de na so na sɛ yɛhwɛ ntɔkwa wo ne MPP fo ɛko a ɛyɛ Ghana fo ahodwiri yie sɛ wakɔ akɔgyina dwumade bi sɛ ase na ɛhɔ na afei oba bɛbɔ MPP aban abaso ɔse na wonim ne dedaada wenu nyina wo sɛ MPP ayewe ɛna wanka na afei ebra edu na wayi wuti sɛ wakɔpre MP no ɛna oba bɛka na ebi nso ɛkyerɛ sɛ ɔban no ɛyɛ ade anase aban ɛyɛ ade na sɛ ɔsɛ abasobɔde a ɛwɔ sɛ yɛka sɛ obi dɔm aban no anase obi pɛ MPP asɛm no ɛno nkyerɛ sɛ MPP ɛyɛ ade na sɛ ɛnya ontimi nka firi sɛ ɔpɛ MPP asɛm nipa ɔpɛ wasɛm no ɛna sɛ wɔyɛ ade na ɛnya obetimi ahwɛ w'anim na waka kyerɛ sɛ asomasi ɔbɛnten ade a woyɛ ɛnyɛ sɛ nka woyɛ ne sɛ nka woyɛ ne sɛ ya ankɛyɛ ɛno nti obi sɛ A+ na otimi ka na adwen ɛde kyerɛ aban no ɛmfa ho sɛ ɔka ho ma MPP etimi ba power no nipa sɛ mum ɛna ka yɛhwehwɛ mo so bɛba aban mu na ɔmoba abɛka ɛde ama ɔmanfo no sɛ we no sɛ bibi kɔbɔne a ɔbɛka ɛkɔ papa nso a ɔbɛka so akɔfo no sɛ no ɛne nipa a wɔsɛ yɛto abama nti bi kora ɛkyerɛ sɛ ne A+ ayɛ ebetimi ama ne chances a ɔpɛ so bɛkɔ mmarahyɛ bedwafie no akɔsoro yie pa dodo na bɛgyina we so ɛde ato aba no ɛde amɔ bi so kora ɛkyerɛ sɛ ne wayɛ so ebetimi akɔ atia no sɛ wonim papa na wanyɛ na wodi akɔ bɔne a we na waba bɛyɛ no ɛno kɔma nipa hu sɛ wɔn so wodɔ ho akɔ akɔdɔm politicians sɛ ne yɛka so wɔn ka no kora no ahwɛ na duru abato abirenti na wɔn so wakɔ akɔgyina hɔ a wo kan sɛ papa sɛ ɛde fa aban no ho de a ɛno nti kora ɔmanfo no betimi agyina so ɛde ato aba no ɛtia afam yenu yi ɛyɛ adwenkyerɛ a ɛbaaye ɛwɔ video yɛ akyi ya comment ɛwɔ video yɛ asena afei onua subscribe button so ɛde akyɛ me now de bell no so aka ho sɛ na ɛbɛyɛ upload video bia nsa ɛbɛtimi aka okɔ Facebook nso a ɛyɛ too much gye hɔ nso ya na wa like na wa share ɛde ama me makra